Face wadidi Fada Addison atɛm, wadidi atɛm awie, but obi a ɔyɛ nyansani paa wɔ asase wei so paa ne sɛ obi a ɔyɛ ade na wobɛnya nu ho na wabɛbɛ patwɔw. Saa nipa korɔ no ɔyɛ obi a onim nyansa paa sɛ wobɛnya nu, ɔ ade a meyɛ maa nyɛ ne yɛ, nti fa kyɛ me. Wote asɛ? Yeah. Mewɔ papa bi a mede na yɛ me papa wɔ kurom. Ɔse sɛ woyɛ nyansafoɔ na woyɛ obi ade a na wonya nu ho na wokɔ ne nkyɛn na wokɔpa ne kyɛw na wamfa nkyɛw a, woayɛ wɔfa mu deɛ. Ɛna sɛbi, menim sɛ Fada Addison wɔ wei, ɔne Funny Face no maa. Oh yeah. Ɔde asɛ nti me deɛ mesrɛ ne sɛ Fada Addison ɔnye ntum na ɔmfa nkye yɛn nua bɛrima yi. Ɔde asɛ, ewiase obiara wɔ ne nan so o. Ebia na ɔbɛka sɛ ɛna Funny Face akɔdidi Fada Addison atɛm ma ne mfa nkyɛ no. Bɔlɔrɔ nom nyinaa wɔdidi ɔmo atɛm. A lot of yɛfrɛ sɛ mpanimfoɔ wɔ kurom a Funny Face adidi ɔmo atɛm, but Wɔn sɛ ɛno ɛyɛ aboro so. Ɛyɛ aboro so, but yɛhwɛ baabi a Funny Face so firi ba. Ɔpan ni ade bi wɔ hɔ esi a mene wo mmienu yɛnte ase o, ba yɛn nso na ebɛtumi ato yɛn. Obi twi ka ɔde akobɔ obi sɛ, "Hey, driver yɛ careless." Wososo nam hɔ a wakɔte ato gutter mu na woso yɛ hwan? Ɔde aseɛ, nti nipa yɛkɔ a yɛba, biribiara tumi si. Nti mesrɛ Fada Addison sɛ atwerɛ paa no a Asamoah Gyan sɛ ɔma Funny Face measure na ɔmo ɔnye ntum na ɔmo mfa nkye yɛn nua bɛrima no Na ɔmo na ntoa yɛmfa so. yie nto yie. Atwerɛ paa deɛ, obi yɛ ɔbɔde na ɔpa atwa a, gye tum na yɛnkɔ yɛn anim.